Number one, Maame Akua, New Takoradi ɛna ofiri a ɔbaayɛ. Kɔntɔnkorɔ solo. Court! Ɔda in court. Ɛm saa bi gye nhyɛ a wɔn mate mayɛ. Yo, me nkɔdi asɛm ɛ. Madam, ɛte sɛn beye w'ano kasa o. Mummy mpakyɛ Nyame adom me ho yɛ. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, yɛwɔ Quran, abifo kosua schnapp ɛne bodua deɛ ɛhe na wopɛ? Mpakyɛ mepɛ Bible. Ɛkɔ he chapel? Asɔre deɛ mpakyɛ mede bɛsie kakra ɛyɛ one man nti. Nyɛ deɛ sɛ nka hwee. Wode wobɔ w'asɔre din asɛm a bɛka ɛfo asɔre ho. Pagya ɛbɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me maame Akua. Kura me Bible. Bue w'ano madam. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Ɔba pa awiei. Mommy patrɔ ɛyɛ a yɛhwɛ wo program na mommy me wɔ spiritual marriage yɛ kyia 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 yɛhu baabi a yɛmfae na ɛyɛ a yɛhwɛ wo na yɛhwɛ wo so a menim sɛ ha na mommy patrɔ wobɛtumi aboa me ɛno nti na ɛma yɛde baa ha sei no. Wofiri Takoradi too. Me patrɔ aane. Wo deɛ no ɛte sɛn? Mommy sometimes no wobɛhu nipa no ɔba wobɛhu sɛ mayɛ aseɛ meya ɛna once pɛ na mehuu bɛɛma But nkae ne nyinaa menhu nipa no wobɛhu asɛ mehu asɛ sɛ ɛyɛ me dɛ meda hɔ a na mete sɛ. Ɛwɔ a wo feeli efem ee ɔbɛɛ me naawɔtwe nyinaa ate asi mayo aso di wɔn aku wɔn ee paapa yi nti wo deɛ wo nhyɛ da nhu sɛ bɛɛma no aba. Pacho daabi. Na ɛno ara sɛ emu ayɛ wo fremfrem. Pacho ae mummy. Eei ɛyɛ asɛm o. Nokwasɛm. Na ɔhaw bɛn na ɛde abrɛ wo? Mummy ɔhaw deɛ bebree. Mm ma yɛntie na yɛnhu kwan no a Mummy ɛbɛfa me so. ti ɛ madi 42 me maame ba baako pɛ ne me. Woyɛ only child? Me pacho aane. Na Mummy. abaayewa fɛɛfɛ yi ɔte wo maame so yɛ Me yi? pacho ɛyɛ me ba. Na ne wo kun wɔ he? Pacho bɛɛma no menhu no. Ah wawu? Ɔnwu yɛ so me maka akyerɛ akwadaa no sɛ ne papa awu. Adɛn nti na waka saa? Ada ɔwoo no ɔmmɛhwɛɛ no? Mummy yɛ woo akwadaa no a yɛtoo ne din a ɔse ɔɔkɔ aba last year na ɔbaeɛ ɔbaeɛ mummy ɔde ne nsa mienu me hyia Akwadaa no wɔ sɛn? Mpakyɛw October wei na ɔbɛnya 8 years nti ɔbaeɛ A na akwadaa no ɔɔkɔ aba no? Ɛɛ ɔbaeɛ na akwadaa no wɔ 7 years akwadaa no koraa ɔnim no. Ei! Ɔbae na ɔkae sɛ wabɛhwɛ akora no nso sɛ ɔkɔ na wansan amba biom koraa no a, akora no ahu sɛ ne papa no daakye onya wabɛhwehwɛ no. Na mese wayɛ adeɛ. Asɛm a ɔkaeɛ no no, Mepakyɛw mami. wo ba ne wei? Mepakyɛw aane. Nti ɛna ɛdeɛ biom na ɛkɔ so? Mami, awɔ no mpo deɛ maame no ɔyɛ strict sɛ maame wakita bi da. Na maame yɛ strict nti awoɔ deɛ mampɛ sɛ mɛwo na me me Nso sɛ wompɛ sɛ wobɛwo na wodi. Metenaa fie kyɛɛ nti mehyiaa bra no mehyiaa bra no na sɔfo maame bi odiyifoɔ bi kaa sɛnea matena akyɛ no bra no daakye ɔbɛyɛ yie a me fie so wɔmpɛ sɛ mɛware awoɔ ho bɛyɛ den ama me paa nti sɛ sɛ me Abaayewa korɔ nso. Ab nti sɛ na me ne no nam no menwo na Nyame bɛhwɛ akwadaa no ama me ɛna ɛma mede wooyɛ. Na nti sɛ neɛ ɛka kyerɛ wo sɛ Nyame bɛhwɛ no ama wo deɛ a, sɛ neɛ na wonim sɛ ɔsoro ne wo fie, asase so akwantu, nti ɛneɛ ɔsoro bɛhwɛ no ama wo. Nokwasɛm. Biribiara metie, biribiara nkɔ so, adeɛ a mede me nsa bɛso biara ɛnyɛ yie, adeɛ a menim sɛ wei bɛkɔ a ɔbɛfa no easy, menkɔ mekɔdu a asɛ medi line mu, Nipa no bɛ promise me ah me wo sua mummy yɛ me sei nti mɛma wo sika de ayɛ business mɛma wo sika ayɛ sei mummy wo frɛ no a ɔse oh me na me promise wo so maame nneɛma mu nyɛ so wa wo nim sɛ nipa yi nneɛma mu ɛyɛ ma no me ti wei me papa na ɛhwɛ me me papa de Bakorɔ sɛ wankɔ school. Mummy me kɔ school Ɛdi adwuma sɛn? me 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 wie eh, vocational school ɛna me kɔ poly. Ah Mummy na ne adwuma nyinaa wamfa anyɛ biribiara. Mummy me de application bɛkɔ yɛnfa me. Sɛdeɛ nka vocational deɛ wabɛtumi ayɛ pastries bi ne nneɛma Mummy, nneɛma. kyerɛ sɛ na megye orders ne ade. Ɛba koraa yɛnsan mfrɛ me bio. Kyerɛ sɛ ade a mede me nsa bɛsom biara na ayɛ san, na ayɛ san sa. Ade Wo maame ba korɔ no ɔkɔgyee wo wɔ baabi anaa? Mummy pakyɛ daabi. Mm, sɛ ayɛ asɛmbusa na mebusa. Ɔn sɛ obi wɔ hɔ a, obi a ɔbrɛ a wɔ nti na wakɔ nante nante na afei kɔfa nsunsuanso aba. Na nipa no a mode no too no no, moakyɛke ɔno nso ne background ahwɛ? Eh mummy, according to mummy no ɔse me papa abusua mu awareɛ ho ɛɛden, me aunties bebree wɔ hɔ a ɔmo anware na ɔmo de ɛde anyin, ɛna nipa no a yɛde me too me so ɛyɛ me papa ne maame ɛna yɛde me too no. Mm, ɔno sɛn na na n'abrabɔ teɛ? Pakyɛw, mummy na ɛbɛtumi aka sɛ. Na adɛn woammɛto no? Wobaa yɛde wo too no na wawu. Wamɛto no. Maame no na nabra ne life start sɛn? Ɔbrɛɛ kakra wɔ abrabɔ mu. Mepaakyɛw maame no ɔba monkata n'anim ma yɛn. Ɛsɛ ɔne ɔmo mmienu na ɔmo tena ase na asɛm no ɔmo ayiyi ano. Monkata mama nso anim ma me mpaakyɛw. Kafra. Nkata ma me nso anim ma me. Pamukyɛw. Moayɛ? Maa mpakyɛw aha. Eh mpakyɛw maame no ahyɛse no ɔnya aware pa but akyire no ne kun no ɔne maame no andi no yie. Nti ɔhaa no. Ɔhaa no maame no fii mu paa ansa papa no kɔfaa yere foforɔ Ah. nti because of that eh adeɛ no yɛɛ no sɛ mental nti ɛmaa ne first born Awie awie university but up till now sisi ɔwɔ America onim bɛɛma wasoɛ sɛ ɔnware ɔnfa bɛɛma. Ne ba baa no. Meka kyerɛ wo ɛsan sɛ nea. Waso flower ase ɔso ɔma obi amɛtete. Nea ne maame go Ɛfɛ mu no. Yes. Papa no kɔ faa ɔba papa na ɔyɛ senior officer wɔ ministries well educated but. Mami wohwɛ a Eh wo ba yi situation wotumi hu sɛ ɛyɛ biribi wɔ mu anaa? Eh because ya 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 nante. Ma kasa gu ayi no mu ma me. Ya nante aa ɛmi sɛ ɛnuro sɛ ne nante koraa sɛ me mention obi koraa din de ma. Ae mm ɛnde mu sɛ Me ba yɛ 3000 that day naa. Ei akoa wei. Behind the scene mɛ mention ne din ama. Sɛ me deɛ ɔbɔ kyerɛɛ me. Mami obi koraa tumi ma yɛ fele ne tank Cabbage eti afuru wura. yɛ fele ne tank ma no tu car ba yɛ fie wɔ Takoradi sɛ ɔbɛyɛ ade nso ne nua ɛka deɛ ɛbɔ bi papa ɛka paa deɛ. Mo baa saa papa no mo sɛ ɔgye mo sɛ 3000. Ah ɔse ɛdeɛn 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 thousand handkerchief bi na ɔyɛ no me ne me kunu ne me ba yi Ei four nneɛma hundred ɛkɔ four so. hundred 1002 ansa me wura mu sei no 25. Ɛte sɛ ɛka nketenkete nketenkete bi bɛka me transportation 3000 kusuu. Amfa. Mentumi nkɔda within 21 days yɛmbɔ mpaeɛ na me kunu nni hɔ nti ɔse once a yɛyɛ honam baako no deɛ me meda a ɛbɛ work ama no mebe 21 days yɛ ahomakye yɛmfa nkɔ whole lot whole lot mami. Nti seesei no Ekua Ɛdeɛn na wo wopɛ? Mummy mpakyɛw sɛ na menyi a mehu sɛ maame ahokyerɛ deɛ menhu bi nti menyi a mehu sɛ me maame ne papa ɔmo brɛ mummy me maame na ne honam nte sɛ mehu maame ne papa na me werɛ aho me ho me papa di 72 ɔno na ɛkɔ ba bɛ fidi me ne maame ne me bɛ bibiaa nkɔ so. Bibiaa nkɔ so nti wo papa wo papa nso kɔ retirement anaa? Ɛɛ ɔyɛ pensioner. Aw ɔwɔ mfie sɛn? 72. Wanyini. Na me fa nneɛma mpakyɛ fa bag yi ma me me supply nneɛma me fa nneɛma container uniforms takoradi nti na me si ma mo mbie yɛ ni takoradi de me hu bi a onni me wɔ takoradi Mummy ɔhyɛ rɔba no. Me hu bi a onni me wɔ takoradi na ɛnɛ yɛ bɛka sɛ ɛnɛ paa me of all people madam. Ɛnde ɔbɛn dɛn? Ɛni. Dabi na sɛ picture no ntumi nfa nto so nti ɛho nhia. But Sɛ edwuma a nna mereyɛ, edwuma a nna na me supply, wei yɛ season me nneɛma a mekɔgye wɔ. Wei nyinaa yɛ wo nneɛma? Ae, na mekɔ Elibo na mekɔ sesa sifa na mede akɔ kwan so akɔfa nneɛma. Those days, way back 206, na mepɛ 700 million. Barclays Bank, woman bi wɔ hɔ, mɛbɔ ne din, late Philo. Takoradi menhu obi a ɔnnim, na me na me supply ne nneɛma. Na ɛdɛn na nneɛma gye gyee gɔn saa? I don't know. Me ne no kɔ bank yɛkɔ cash sɛ yɛde me kɔ strong room na yɛtua me sika de ama me. Na ɛsei deɛ biribiara asɛe. Biribiara stand still. Ɔhene ni biribiara stand still. Na akɔ wokɔ asɔre deɛ. Me me yɛ Muslim but me bɛn nea ɛkɔ so no nti me I've given her the go ahead that she should go to should go to church because because of that yɛ akɔ round yɛ ayɛ biara. Ba Muslim nso sɛ mo bɔ mpaeɛ o. Me mpaeɛ adadwo even to the extent sɛ Elvis me follow no ne nyinaa yayɛ. Ɔbɛfa. As I'm talking sei m'ani ba wei yɛakɔyɛ surgery wɔn anyɛ no yie wei sei ɛkɔ off I'm struggling with one eyes sometimes I will just sit and ask myself why what is happening Ah. God what is happening should I metumi tena me kwan maka kyerɛ Nyankopɔn sɛ should I commit suicide should I commit suicide give my daughter poison and then my granddaughter so that that will be the end whoever is maltreating us. Wo mu mpo woanwo kɛse, wo ba baako pɛ. M'abusuafo de didi m'atɛm, nea midi n'akyi ma ɔyɛ assistant director akɔ sɛ wo yom ne adeɛ wɔ Kumasi ha. Ah, abusua ya. Ɛsiane sɛ me maame ɔdan n'akyi de maa me late mother, mese mɛhwɛ me maame. Saa hatred no nyinaa ka ho. I treated my late mother like a queen. Because maame no na wankɔ school. Nti wo hwɛ wo maame. Ah ɔka kyerɛ yɛn sɛ those days no. Mami kasa gu akasa mu. Ɔyɛ ɔyɛ forceful ɔbɛma yɛn nyinaa yɛakɔ school ɔkɔ commercial bank na yɛtɔ mprente na ɔmma ne ba biara ntɔ mprente. Maame hwɛɛ yɛn papa. Menhu schools a yɛnkɔ. Mekɔ yɛ kɔpɔle but na maame business nti ɔse sɛ obi amfa no adwuma na me mafa. Na biribiara bu mu all of a sudden. Ma mahwɛ ngya nka nkurɔfoɔ a mahwɛ wɔn wɔn nyinaa na obiara tɛne n'akyi. Yee da bɛn na ɔhaw to bɛtwa firi nipa so. Kasa nyinaa na yɛ su. Ao. Ɛno anadwo yɛ fiifie ntoɔfo na ɛfo adrɔpe. Me su wɔ kaa mu saa sɛ Mami, nyame te ase. Wate? Hwɛ, mami. Ɔde mmerɛ ne nna. Yɛn yɛ tie yɛka sɛ yɛka yɛ de akyerɛ wo a. Sɛ wo program yi me tie dɛ deɛ no me su pa. Mami nyame wayɛ bi oo. Mese next week Wukuada madamfo sɔfo Kofi Kwarteng ɔwɔ Techiman ɔbɛba abɛyɛ program ɔta no so ɛtafo ɔbɛba ha yɛfrɛ no sɔfo Kofi. Saa time a mekɔda asɔre dɛm kɔbɔ mpaeɛ kɔ keka mu no ebi wɔ hɔ a me ne na ɛkɔ na me meda fam na mesu saa mpaeɛ no na ɔno sɔfo no agyae na ɔno nso te hɔ su. Difoɔ. Nneɛma a Nyame de afa mu no, process a Nyame de afa mu, egya a Nyame de afa mu a yɛda so nan mu a yɛsi wɔwu mɔ nkwa mu o, yɛbɛbɔ ne din no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ti mami, hyɛ wo ho den. Na yɛnim Nyame a yɛne ne nam. Wɔyɛ hyɛbrɛ sesafoɔ de sima Tɛn ne nneɛma. Susu so. Paaba, ɛnɛ deɛ ɛwɔ mu biara bɛsi na yɛagye Onyame adi. Na yɛ breki ne breki wie a, yɛn nyinaa yɛbɛboa ama eh, seesei deɛ wo koraa deɛ woanyɛ sɛ kuo a na wɔyɛ adwuma hyɛ wo. Dr. Mensah tena ase no mahu sɛ wo nso wopɛ sɛ osu. Na yɛ maame no resu dodo. Eh, wiase ni. Awuraba paa wɔkasa. Sɛ ne maame ankɔ sukuu ɔso ɔbɛhwɛ ɔma ne ba bi anyɛ tom print. Ɔkɔwo mpo a wanwo kɛse baako pɛ. Na nka obi a wanwo kɛse nka sika. Yehoda wɔn ase. Paa mpakyɛw wei deɛ sɛ ɛnyɛ asɛm foforɔ. Nipa a ɔne obi da yi deɛ asɛ aba ha aba ha aba ha. Nti yɛ maame asɛm nso ɔkeka yɛn no wote ɛdeɛ na woka fa ho. Asɛm a mɛka ne sɛ ɔnka ne mbo ntɔ ne yam na biribiara Nyame na ɛyɛ. Na mebaa anɔpa no mehuu no ho na mehwɛɛ wɔn na mehuu sɛ adeɛ a ɛrekɔ so no ɛhyɛ aseɛ firi maame no so na aba ne ba no so. Na ade no ɛwɔ maame no so ɛna aba ne ba no so. Meka no saa no a na yɛsɛ yɛpɛ wo maame no a Na sɛ wopɛ odwan ba no akye no a, na wakye maame no. Wonya kye maame no pɛ, na sɛ wamantam ne ba no nso ayɛ dɛn aka ho. Sɛ ne ba no nya baabi gyina a, ɛna maame no nso anya baabi ayɛ dɛn agyina. Nti ne tintin ntiatia mu nyinaa mɛka ne sɛ, ɛnnɛ mɛhwɛ no ama Nyame yɛ adom a, ne ho bɛtɔ no ama wanya baabi papa agyina ama wɔn mmienu nyinaa wɔn ho bɛtɔ wɔn. Kakra mɛka ɛnɛ yɛ a. Okay. Ɛnɛ yɛ a wɔn ho bɛtɔ wɔn. Ɛda ase. Sɛnea wɔn mpɛ sɛ wɔn anim bɛda hɔ no, me nso mempɛpɛ sɛ mɛbɔ ɛho dawuro bebree na obi agyina so na wayɛ ayi. Maame no no ho bɛtɔ no. Yo, ɛneɛ yɛnhaw mmere. Meyi sɛ champ ɔyɛ brɛ kɔ paa. Cause ɛso adusan ɛwɔ kyire. Ɛno ara na yɛaka no. One one minute. Yɛgyae Yɛmmie calls biribiara ten de minutes yɛmfa ahyɛ deɛ aka no mɛdusa. odiyifoɔ paa nsa Pansa. na ɔno no wayɛ ho adwuma. Ne ne mɛtumi aka no. Na maame no deɛ ɔnka n'akoma nto no. Awuraba te sei, biribi anso Awurade yɔ. Ne ba no ho bɛtɔ no. Yɛda Awurade ase koraa sɛ wawo baako. Ebi nso bɛsan aba bio. Yo, Paulina one minute. Kakra a mɛtumi aka ara ne sɛ yɛn maame no ɔnka n'akoma nto ne yam. Ɛmfa ho ne kyin a wakyini ne brɛ a wabrɛ, Nyame na ɛnam adom so de no abɛpue afidi kɛseɛ yi so. Yɛn diifoɔ paa nso deɛ wei nso deɛ ɛyɛ n'ani so ade ketewa bi, Nyame bɛnam ne so na wagye wɔn afiri ɔbonsam nsam. Nti ɔnka n'akoma nto ne yam. My lady, meda ase. Yɛda ase difoɔ. My lady, hmm, asɛm deɛ yɛka a yɛntumi nwie ka. Tumi wɔ hɔ. Tumi yɛ adwuma. Tumi starte fi abusua mu na abedue yɛ so. Eti ɛ ɛ ama wo so a na ɛno nkyerɛ sɛ ebi a wo kyɛn tumi no. Na my lady ade wei ɛyɛ ade a ɛdi nipa nya na ɛbɛkɔ so aso di nipa nya because wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛdi nipa nni paa. Nanso yɛ kura yɛn mu gyidie mu sɛ Nyame ehu yɛn mmɔbɔ na ɔnkora yɛn. Na mu ɔya sɛ yɛn mmabaawa a wɔn asi soɔ ɛna saa tumi wei ɛte sɛ wɔn sɛ ne yɛka yi mmarima soso wɔ hɔ a. Obi wɔ no ma ɔda sɔre a, space egu ne nika mu no, yɛde dwade akora yɛ yie. Medase. Nti na kyerɛ sɛ sɛdeɛ asɛm no akɔsi no no, yɛntumi mmɛtena wiase ma barima baako pɛ ɛnyi mma agyapadeɛ nyinaa mmɔ so. Ɛduru anadwo a, me deɛ ɛno ara sɛ ɔredi obi ɔredi obiara no, ɔdɔɔso no wakyekyɛ ne nkorabatɔ ne ne mma ne nananom anaa? Because anadwo baako no mmaa bɛyɛ sɛ deɛ ɔwɔ ɛna yɛbɛso daeɛ na obi ne wɔn da. Nti ɔyɛ ɔyɛ dodoɔ sɛn? Ɔdɔɔso paa. 8 years no fa bɛrima da. Ɛna sɛ kwan no asi. Ɛna ɔno bɛ a na wabɛdi anadwo na wafa ne ho adie. Mepa kyɛw.